Merci, merci. C'est un bon petit soir. That is correct for one man. That is correct. That is correct. That is correct for one man. That is correct. RBS. HERBS. Canoe. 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 That is correct. Roast. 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 That is correct for one. And then the workbooks and teacher's guide. They are teacher for the best actually in Corona, the textbooks, workbooks, and teacher's guide. They see district directories. So what they are schools I want Nkwatia and the Nkwatia all primary schools. How about that? And the mammo. The choice of love. Thank you. na ekoko na se ne ne dwumadi akoso no mani aso esie esanse bra yina yura o mampani obie kwan se ebetumi di sta emi di sa ne ma wu ni betumi aye na bre na ben ne mo bani go si aye ye trans ni agungu se di ne betumi aye makuma di mo sia ekipa India is a you know, say, any baby, maybe I saw in Paragon with Ake. Do not mean this out to say, my baby, because I bring a bank. Oh, you're going to bring my masters in a near moving for Empire Chrome, I'm sure you'll see your. You cannot mention that you need this. Now, and there, mom say, your master's papa, papa, from her. On the kind of boo, I don't have money you know to see. Say you they can't go see us more. Now in Kenya, a young man Brian Champo. A young was working. Oh, my boy, papa. It's not saying, and now you pay school. I walk on. I want to be a primary school. If you go there, not a dining being yet. I'm one casa and I'm a whole day. So I see you don't know up my hair. And then I come up. Mum, the Betu just said, you are about to be from any bra.
na sɛde sɛne adɔfo mmienu abɔ ho mmɔden na nka ɔmayɛ sɛ yɛaman ka mesrɛ anka yɛde afiri nyinaa nim sɛ anka yɛpɛɛ no nso nkɔhwɛ baako no a ayɛ saa ne sɛ sɛ ɔhu biribiara bɛtumi asi nti mesrɛ sɛ yɛbɔ mmɔden na yɛpɛɛ no so nkɔhwɛ ho bio ɛno twa mu a organisers no dɔm nyinaa ase nea ɛkɔ so ɛnɛ yi m'ani asɔ ama bɔ mmɔden yi sɛ ma ne n'aboafo nyinaa yɛda wɔn ase nea aka yɛn Nkwatia ɛne sɛ ebɛnya ntobo mu yɛaka yɛn ho abɔ mu na yɛapagya Nkwatia man asi hɔ ne nko ama bi mu a ɛwɔ me tirim ne ma botaeɛ bi sɛ efie du ɛrekɔ no Nkwatia yɛpɛ engineers a yɛfrɛ yɛn a yɛwɔ hɔ yɛpɛ lawyers a yɛfrɛ yɛn a yɛwɔ hɔ yɛpɛ baabiara bi a yɛfrɛ yɛn a yɛwɔ hɔ ɛwɔ mu sɛ ɛwɔ bibiɛ nanso mepɛ nsi nkɛse nya no bebree ɛno nti no mɛsrɛ me nuanom mewɔ fa asefoɔ a monkɔ sukuu a no nti saa bere yɛwɔ ha yi mɛsrɛ momfa ahomasua nwi agorɔ momfa nwi agorɔ koraa na ɛsɛ sɛ sukuu ɛna ma nnipa ɛyɛ nnipa wokɔ sukuu na wokɔ akyiri a ɛno na wo nso ɛboa ma wo nsa kɔ wano nea yɛhu mpanimfoɔ a na ɛde bɔ nti nyinaa ɛyɛ sukuu nti a ɛno nti mɛsrɛ momfa ahomasua nwi agorɔ sɛbi bi nom nneɛma bi a ɛmfata nom ne adeɛ no munyi mfiri mo afa mu ɛnamfo bɔne munyi mfiri mo afa mu na monhwɛ kwan so sɛ monkɔ sukuu na mode bɔtɔ bi asi ma mu si sɛ ne sukuu akyi no na ɛkɔ no akɔyɛ nipa kɛseɛ bi ɛno na ɛbɛboa w'abusua ɛbɛboa ama wo kurom so atumi afi mpɔn enti mɛda mo ase ɛsiane sɛ ɛwɔ bebree na wɔyɛ no mu afei deɛ ne yɛmu mu musafi yɛda anim a yɛkɔ anim no soso no yɛkɔ no na improvement nso ɛreba sɛ bere ne de obi biara ase ɛdam ase papaapa Bratse ketesia nsia bibi firi na nyɛ sɛ sɛ bi yɛba abɛno sa bɛnant basa bɔ bra ɛmfata enti yɛsrɛ mo ma yɛmfa bibi ɛfi mɛdie yɛ ayɛbɛyɛ ɛma hene no baabi a ma wɔn di dwuma so yɛyɛ wɔ ha yɛ bia ɔhene ne mpanimfoɔ na yɛkɔ abɛti fie bi kɔ abɛnɛ bi wɔ hɔ kɔ baabi bi wɔ hɔ mo yɛnsua bibi na nyɛ sɛ yɛba ne yɛba no kɔnkɔn yɛba akɔ kwan kan sɛ saa bere yɛba mo nyinaa te mu na mo yɛmfa Awurade Yesu Kristo ne nsɔreɛ ne buo ne sɔreɛ so ne yɛbɔ mpa yɛsrɛ Awurade ɔho yɛ mmɔbɔ Ghana man titiri mu deɛ ɛkɔ biara no ɛkɔ yie ma yɛ wohwɛ yɛn nyinaa so mo yɛ ho ban ne dim amen. Okay. Eframe Emmanuel Kofinyako mefi kwa Nkwatia kurom ha ya mena meda adwumako a yetintim ngoma efrɛ Town and Country Books ye printed books ema primary and JHS schools across the country ayata a book no din victory books na ɔman mu ye wo adwen bi sɛ kwafo mpe school enti kwafo de ye de ani dwa any business enti kan no hwɛ Ghana ha nyuma na anofo mpanifo a na kwafo ehunim na sabre de nyina ehu sɛ wo sika kra na wonim ngoma obi besisi waje sika na fi wonsam o de adwuma o so bi maye ma obaji sika na fi wonsam enti afutu am de be ma no sɛ sabre na yɛse kwa we ni nyi school ho no atwam sabre de school ani bibia ti enti awofo mofra ani adofo nyina no yɛmfa school yɛma school kɔ enya yɛ priority na at least untimi nkɔ nkodu akire kura basic primary JHS SHS na me adoma yɛ free de obi amfa no ho hyem na yɛnyere ho nsua na ɛno ne friends foundation a ebetimi ama mpa so enya dwumayɛ daachi na kranhye sɛm a sa adoye de akire ne sɛ me am fi krom ha ya na me call school we middle school me call training college asa be kira de wo kure mu enti amre bia no adamakoma so sɛ metima ye bibia de aboa kro no especially in the area of education sanse my church ni na me ye ngma ho adwuma yi enti eno na kan yakoma sɛ ya sesa syllabus
schools koso schools complaining say omo books omo de child na kwara adesua de enti to anamo say ye beboa ama adesua koso ewo ikro amrano no ya isabia no Chrome Education Committee no omo ye quiz nti yatia ya the books be support but I know ya the bam omo the presentation prizes but then they will say you know your occasion adofo ne awo bebre eba kuremu nti we akoma so se ebeye but we only took advantage of the occasion and the beye nti when I beginning there were so many subjects to present. We only started with science. The share kwan say afi ko nanim no afi bia nya kwan a na mema ya hoden a de beba beboa